Dormahene sisu pia say wono no o so ya chene manfo no o so yi yare eni owuo na wansoi anyi frema anansuo enti otena mu saa kopose nsu to gyaye enti na Dormahene ansori anko ba bia even ni V8 cars no ba no san oda moto mu fa car no nko onom na mo minister te say eba do enkyira edi fofie bia fie da no nsuo to nsuo to pa but afie die no fie da no nsuo anto enti na na mo hwe animu say ida say edi ani mu nsuo beto ampa edwabo kese no aye bone grandeba no nsuo toye na eno ne ye showers of blessing na se na munum dada na nkyira hene eye Ekimahene bakan boy increase Dormahene nsuo we topa na papa we etim di ne maya ne mberewa ne mpanyimfo etimi bojama na nti mframa no fasa na madua no chia ya ebu ye dua ne debu ye lemom obia anwu ohwe aga no kampo na history na records no ka chese na wo ye multi TV decoder mo face ni bi e ma director na o ya sefem through that na onya access to no mama ye evidence and I say ade a kire say nipa wuye na ono otene manso ana wotini probe akroni ye ne de ono mo man ti say breach bia bobat wo na abete di be kire mabusiafo omawu no na yenko mo yakọ ba brante boy na nkotubi nsabu ni sayam osu pana na ma cho say na no e fine no 3000 Ghana cedis can't see 30 million. 30 million. How much in the beer? I feel so and watching no muji going back. Now, what good and could have to roofing. As I said, and an could have to ya mom, and yet said the Ubia take. I was seeing an answer so young upon the Adom na ya tears in mountain so, and send be brave and a echo vira. Ye the kind at the Nkyeraa festival. Yam festival ebe somo ewo Adepa TV so na after this festival no December break e na atwagu ewo social media so yenya nti yese Adom FM reporter bi sa na wo ka de se oye reporter ewo Adom FM wono akwa fake news ni nyina ene se nsuo eto ewo Nkyeraa fofie ba idie no ase no osagefo agimembadu a otoso mienu sorry ya odi mirikanen ede ne chaw enam nsuo mu enu achi nsoso nipa bebre ne famu ehwe omo enkwa esanse nsuo ne to no dua ebugu nkrofo so nokre a na ewa asemu no mu no ene se waba beto na numu tuo de ne mpanimfo nso a wo mo na wo mo ka dwumade ehu bi eba bedi nkomo me wo bra haruna ewa ha a ne di ankofo nimpa no eye na to no eye financial secretary edema Nkyeraa associate Nkyeraa Bonon Champion Association ewo Nkyeraa honum enti wono ewo ha wakwakoye Bonon Champion ma wo Nkyeraa de ne ekwoso bia no obetwa ne mfoni e de akyereye e na no kwan so so a ewo asem no mu wo beyi e de ato ama obia ahwe se de bia medikan ka se Adepa TV de ya tweben ni ya manipa na nkasa ato na numu tuo enti jebre na ne yen entoa nkomotwetwe no so pepa cho me mo akwa baba Adepa TV so Ella, maybe so, and I was. We there straight to the question and answer. The entire you have. Kwasi poku, homeboy, aba bontin, aba kan sembe bre, actually nsemu say. The course on Nkyeraa na no Nkyeraa fofie ba idi ase no. Enso toye na de di kan memo what twamfoni kakra de amaye de course so ewo Nkyeraa fofie anase yam festival no kwa say yam festival a sen enete de na ewo sansem Yo ela we there senya bom de me dey the Haroda the other family that the member of the planning committee for Nkyeraa fofie kese 2024 the Council Financial Secretary for Bonon Champion Association Nkyeraa chapter na ye ka fofie dia ye afia nanamo yisuo no ma ye de to ye nkunya so sanse nanano ma hwe so ene twediam po nyakopon ama afia ba ye aduane mfudie bakama nti ese ko kunya damu ye nkunya tuntum dam ne ma nanom kunya so sebe to ana bare na esanse da o ma se o ma kuma na kopro abeto ye a e da tin ko ma aduane abuso enti fofie no de ye fashion nanom ye e de kai nanom a ma ka ba bi na ansamanfo ne ye sanso ye tu nkunya so e wo amane ne amamre kwanso e wo Nkyeraa. Okay. Eye na otwibia na eye bosome anase sen na kakra minim no ye afe
dwumadi a ɛyɛ na Nkyeraa hene anaasɛ afe dwumadi a yɛdi wɔ Nkyeraa ɛnyɛ na ɔtwe anabɔsɔme ɛyɛ afe na yɛdi na ohwɛ mu a nhyehyɛe mu no ɛyɛ akwamu hene na obedi kan adi ayerɛ owie a ne adɔdeɛ 40 days na pointing so de die if you want more pɛ ni 7 days na Nkyeraa hene ɛyɛ ɔsene akɔfra tabi yaw the third ɔne na amponsa munkum the third na ɔmo so adi ɔmo so de obi asa na ɛtiɛ me da se enti yewi kakra mbese ye kan fa ho no yenko straight to nsema eda social media so homeboy aba bonten abeka se enso to wo dwumadie na se ma ose ade your doctor Ajimambadu sorry edi mirika chesena enti ase bi anso da ni mami musa se no kro bi wo sa asem no mu no kra o mpa ne se Nkyeraa edi fofie bi a fie da no nsuo to nsuo to pa but afi de ne fie da no nsuo anto ntina ne na mo hwe ani mu se ida se ededi ani mu nsuo beto ampa edwabo kese no aye bone gandeba no nsuo toye na eno ne ye showers of blessing a eno kire se nananom abosomfo nananom honfom no ba fie te se omudi nhira ebra nananom o adwabo dase enti ye beka ne se showers of blessing ema nanatabi yaw ene natina nkonya na ne omu ni se nsuo no toye no in fact mframa no fa kakra ema dua bubuye nanso afi no mahu se sa Dormahene a Dr. Ajimambadu a wote akonya chese na Dormahene a wasan ye Bono regional president no papa no ni kuku du pa one ne manfo tena ase eto nyum ebo mumbe samombe eto no mansuo ni nyina etie nsuo ni tiwie na asa papa no e man speech Nkyeraa hene ne ahopɔ se bɛhwe nyina atwe nsuo na ase nsuo no tori nya na ahemfuni nyina timu a sɛbe obi ansɔre anko baabia na mekrampo no mehu obi da sɛ Dormahene nsuo wei topa na papa wei etim di ne mmaya ne mberewa ne mpanyimfo etimi bojama na menua wɔ hɔ no ma wobɛhu sɛ nsuo na ɛtɛ no antini annum adua na gya no na mmom amadua na gya na ɛkɔ soro ɛdɛre paa saa na wɔte adeɛ sɛ wotutuntum so ɛwɔ Nkyeraa kunasase so na osena kofra tabi ya so ne mpanyimfo so the same thing no ye na ne omu se mframa na efe ni nyina ntimantu ni bia chi yeda chinye ni nyina si wono ma e ma sabe dua na se first no ba bia ye program no ye Methodist school park na we are school for no di jagu dua na se nti mframa no fa sa na madua no chia ya ebu ye dua ni debu ye na mom obia anwu obia anya hwe awo gya ho nso no gya ye no program no santo aso se medical kind nso no gya ye no na nanamo start mo speech sana ekosiye na ohwa nso no toja ye ni wie na tele se homeboy abrante bia we reporter for Adom FM na osanso presenter for Royal FM wanchi e de ba mo nte se nso no akom nipa yenu eno achi no na Dormahene nso asore gane menua Dormahene sisu pia se wono no o so ya chene manfo no o so yi yare enu owuo na wansai anyi frama anansuo nti otena mu saa papa se nsuo toja ye nti na Dormahene ansori anko baabia even ni V8 cars no ba no san oda moto mo fa car no nko onom na mo minister se e ba do nti obi ampira na mom obi aso anwu na mom no kwa omu se na Dormahene wansori anya ne chacha mu da Nkyeraa he ansori anko baabia ye nyina etena ho no ma program wiem program no kwa san soja biem se ye behwe kwampa MPP ase elu ketia bai Kojo Frimpong ona aspire for presidential MP for Wanchi. Ono so buy, ona ne nkrofo buy. Enti we say no is happy ono. And this in MP before shy. Anka no come expect say nka okwampo na nka wo reporter saba. I was report na wo ya we say. E be hiam punto ko ye plan no enye. Enti se obenya bibia ka, e wo say bibi sa na nka wo ka. En say ofa negative aspect of the program na wo de kwa abontin. I was say in some Dormahene can say
obepagya de kyerɛ akonya sase ma Nkyeraa bɛyɛ paramount chief no ɛwɔ sɛ ɔkwan bo na nka wo ba ɛnsɛ sɛ ka wo kora kɔ report sa de sa na wo yɛ in fact ɛdi ne ho yaw ti nam sa akonya no so ma nananom to ɔmo nsa frɛ no ɛwɔ Nkyeraa manhene ahemfie. Okay, yehu sɛ waba Nkyeraa a wɔpa kyɛw na ba ɔbaeɛ no nananom na to wo sɛ nananom to nsa frɛ no nananom ɛma mpanyinfoɔ no a ɔmo da Royal FM adubakuo no asete sɛ ɔmo presenter ɔmo frɛ no Elder Kwasi Poku a dodo so ne homeboy no aka busimsɛm ka bi ato nananom so a ɛni ti nananom to ɔmo nsa frɛ no so ɔmbra Nkyeraa manhene ahemfie na ɔmbra bɛyi nano sɛ program na ɔbɛn wɔn ho bibia nka na ne ohu ane sɛ dua abu akɔ nipa a no so no bibia ɛni wɔ no na sɛ mentwa no a abrante ne ba program ne abrante no ba program no okay obai as a reporter okay a ba reporter ma Royals FM because yet say Adom FM so okay aga no pampo na history na records no ka che say na wo ye multi TV decoder mo face ni bi e ma director na Royals FM through that na onya access to maybe be the reporter for that station but also reported the ma Adom. Okay. Because journalists be one of our local radio station or two sound to the bigger one. I think that was the role the guy was playing at that time. Okay. It's no yeah, Mama Royals FM. It's also report ma Adom FM. Okay. Na o tue me say nananom to nsa frɛ no to aso o man. Nananom to nsa frɛ no. In fact, planning committee for the creator akoma Royals FM director. Okay. And see eba sa no mo reply e share dan tie do mo ko share na no kwese dey atwa mu. Na konom na one the director, Royal FM director, any jobless. On only a panipa, the new if you should be so, where Nkyeraa, a banana put to so, a day, a chopper, a buy. It is a movie society video in security. Now, and I'm never to almost a friend say, Omra metrim, no mamma evidence, and I said, I dare say, Nipper we now or not any man so, and I will in the prove, I couldn't any dear. Or no man to say, breach a bible, but one I better debate Semebusian for. Omewu na yonko mo yako. But what you say? Yeah, so bia from would bia na e be kire nipa na. Na on chef ko film. Me din na na mo say program last na bi say na mo ma na yako. Ba branch boy na ni kutubi, ni sabu ni sayam. O su pa na ma cho say. Onu mum de information o de mo no na nye saa na etie na omo na emisko tu na so omo si inform me listeners na ono no nye saa na o kan ya. Enti na mo ka kire no say ansa omo beti nye o che na se no chi se why your fashion report mo omo no ono so fa the same kwan na so e report mo amanfo enti say asem bi sansi because na mo so na sa asem na dey e bai enti nananom mo e find no 3,000 Ghana cedis e kan ti dem 30 million how much in the bia afi so enu achi no mo gi dwan ba ko okay na in fact nanamo amane na mamre kwan so no say ye chew da dua sa na ti se wo sign ho ansa watima ba sent so o sika no so okay because one kwanko sign ho mfi asim ni mu a nanamo achu da dua no mu ndi sika no ho no ma ti se wo ko ba ansa na bia won ti so bia watini ate so afi so wagu nanamo ku da tuntum hu fi esan say nanamo ku da tuntum na ye dia ma enye sabi obi akeke ti bi nti asem enim sa na obeka te nanamo ko nya so eni te friend nti ampa so enra ye say waye some audio bi so ni obi na e ka so say everybody no o tie kwa hu say ade na expect say nkonko ye no na oye sa it is still na no makonya nto mu yam ye twen say obesan aba biem na and the next line of action o de be gina na nanom so nya botre o say enra mo te say waye audio bi enra ye te say waye audio bi dia ba abotin ana say nya information say wa say go back ane obi a na obonwom e kasa say na yesi Nkyeraa no kora bia eni na yesusu say enka de wa wosi e ma ade no kwa akiri na Adom FM change o ka bebo wakiri no yanti bibi sa yesusu say ono na we no ma audio bi jaba obi na akwa say obetwa fufu de fa na nam akiri okay enti nanam guso obonwen ho na say nanam nje chew panintu well audio no de bagra asemi si kwase da nti enra e Monday no de ba nti ye hwe next line of action say na meken abedu nanam petition to the person on make obi na say audio na o de ma di pa na say on kan o say info na o de ba ya wrong no credit but said your call you ko dina fidi akese so a wo mo kire mu no wonye onko ho no mu
one the onyanko one ye na am say nipa no ye program no na of friend whether say ono na tin fi na wo yo okay say e bia when opportunity bi wo ba bi okay and aso ono no obo ni din say eye elda kwasi pokuko mbo eni na yentie no na ono fi na me say eto ento ono kasa wi no sometimes issue of this sort no yeah expect say ube more spice about some now can go put the details say that me ya ati for me hu say ade na we no kwa bi anim and as one ho then so even nipa no kwa na we interview no kwa mpo na amisa no question bia o odi no the babe at least I was saying go come you kakra and so yanti bi bisa enti na make say na nan photo shoot na we dey make say me ko bebre enti na nan busu a wa atwenyem na nan busu a wa atwenyem o che say mo onko no nko sign no and so I said the catch na nan ma ba nan photo so ba beka I want to ma hin okay okay bibi foforo bi kan ho bi ma na nanom ka se wonya in fact say e normal kakra na me kai na nanam kai say ka se but ade am betem sisu bia ne say program na se no Dormahene enwane ne chacha muda amfa ne ntuma nhyɛ ne moto one na suma hene omo na guest speaker o program na se omo anwe na anya bibia enam sa akonya no so na ma sabe mranti mu muti ba bi e keka nsem bia enim I say omo makwan abeda kwan bi ho amo so fa so e keka omo nsem kyerɛ na mti we de na hyerɛ sɛ kwasi poku sɛ otime nka onhwɛ ne kasa emu ne yemu yɛ sanse wiase na ɛwɔ no ɛyɛ adwuma oyɛ didi de so ɛwɔ sɛ woyɛ ni yie sene bia next time bia na wano nkɔpɛ asɛm ɛfa nkɔma ho na nsia nkyɛ yɛ nua ba bi nya issue okɔ ba bi do hwɛ sɛ mu sititi no hɔ no but ɛsanse abonofo ne akanfo de ana sɛ bi abonofo a ɛwɔ nkyerɛ na de na mama ne na mama sɛ nam tumi ya njojo na nya ne twe ne mom yɛ ma ne hu sɛ mfonso na wayɛ no a ɔno adi tum sɛ wayɛ mfonso no but nyɛ saa kwan no so na bɛsɔ yɛ no ɔno ankɔ san no no san mraba saa na wa asɛm nya asɛm akɔsi yɛ na me musa sɛ kɔjo kwasi poku homeboy wɔyɛ bununi anaasɛ wɔyɛ deeni wɔyɛ asanteni bununi anaasɛ akwasi poku homeboy no me nhyɛ da nim saa okay because me yɛ wanchi ntirani okay wanchi na me ko school nanso me nhyɛ da ntini din kɛse saa na mom wɔyɛ nipa a menim sɛ wɔso report ma ɔnom tibidi sɛ wɔbɛyɛ wanchifo no bi because ne kasa no bono no me bring ti the background the mean things that in check say we sabe buluni ana say we dia gonjani ana we fafa ndia wona dia make say metime aka watwa na me boy say wanchi no akoye manfafo wan grafo no ne banafo no do so we bebre enti mintime enchen background sa we dey so that much about it anya bia one boy kire mu say ade a waye no wadu ne hunti efiri na ekro no wonya bibisa bia mu ana e wona nanu mani nananum hia no na me anka se mentima nko but ne ekɔ so bia no nya information no o se walulu na ne kase yemu nanka enye ne pene se obeka ne sanso nipa na owo studio ho na o report no na okɔ banka ni ye nti nye saa na ono mom kan ye but still na shit na nanum adwen kakra esan se omo se abache beto de ntuni nti nanam so ehun se wan fa nko a enka bibisa so emba na oba program ni nyina so no yensem papa ne ade papa ne amanne ne amambe fa nyina mahene mu nyina bae na suman ne ewo ho no wanchi mahene etu na nkonsia hene bae atebubu mahene mu nyina bae enti se wonya bibia nka pampo na sebe impuntuo na ompese emra kobu ho no kan wasem kakra na Dormahene my 18 months yemfa nka de epe no nta no meye maye kwa menua ade asem na edesinsei in 20 months we nyina nko even nanka me se na Dormahene ebo nsem obulu kampo no fa video na fa ho report kampo ko se nsuo to se na nkyira hene na etre nkonya Dormahene na etre nkonya sumahene atebubu hene wanchi hene even tachima ma awre hene ni tachima mpa yifu nyina ho no se na mabosomfo nyina so baabi wa hu no we nyina nka na nadmo panyin a ho no no eya me uncle a friend of Pepra one e cat Roman from panyin for the St. Peter's Roman Church Obaka say boni bia ni obi ampi anya hwe ene report wa ono nsaka no ntawo nti asem na kodi na na no ye ye behwe animu se de o ma hye se onkoye no se obeye na wasan aba san se ye tie se de wo kan ya 3000 ne de keka ho ni nyina no anya de a na na no so munya nso ya mane option se kona koye se we se ye se babia ye chechera aboa no ko sane no wo ho yes
ansa na waba aba beye niema kan yes we nti yanse ye betwen ye time kutu ye be free mo ba bia no na ansa na ye be free sa ansem izuma mu sa se kamia se bono se ade bia be ba bia no ekodu social media so na trend di ntia o se wi ase no wo ye dipa na mpe kasa bebra o start se wo kasa pe na attention no e ba wo so bo na se wo ba bi na mpe kasa bebra da wo be start se wo kasa na wo kasa ye onwanwa social media so no other account types no e kasa bebra but abono for start se ye kasa pe na ya do attention san se bi muti ba bi pese o me de bi mu ye bi mu ko a enchira akuru a ye kan tisikuru me na nanom kire se sanka ye kan ho asem kwampo a enka kwaman kwampo ye nchirafo nana say the man bamu a because the nchira yi ebe twan nchirafo years ago say nchira wo de nchira na de nchira so atima ko di kwaman so a na de nchira so beka se bi obi ye wako anti na nchira hene ka no ka se boa obi monko afon no ati wo de nipa na be ye wako a me no wa alliance a eno nchira se me ye wako o aye yonko na de yintem ena me se bi desire se me no twa yonko ni bi ma enko ba bia nchira hene no ye nso nchira obi ehwa nchira konti hene na se na munum dada na nchira hene eye echimai hene bakan boy increase samate bono ma so bakwasem na ono na sefo na ye nchirafo kaka me na mama mate ase no enti se wo kan wasem sei na obi ho no na ye ne mama esa sa bono fo no kan kasa enti bo so na obi so ti ba bi eto ayampia se be nchira ko na tuntu na ye miensa ni nya wo da wasena ko fata bi ye wo da obi no ko na tuntu wo no se wo ti so bi kana asema e bia ho de wo no na kana asem keke sa na etia ese akonya tuntum no wunya bi wo ba bia bi abia potofo yes nchira ko na da ho ne kan tisikuru akonya tuntum no ko na na tabi ya e ho no eni ba bia bi adate ti so beti so bi kasa na wi ase de sesebe obi atum tina beti abo no ho ise woti wade ho na nya wo ufurugu bi ana asa wo mpaboa bi ana asa wo chacha bi asa o ti fro kente bi tutu so ti fro he na ate ase sanity ye beta wase e wo ntwemu a wo de amaye nse samre yi no me pese be san kọ nsem no so bebre because ye hwe animu se homeboy e be kwa akoye de na nanom ase ne se onya ntini edru ba bi wo se ye san ba ne ye beje ntwemu bi a ye be san aba ma yanko tachima atre da mu ya tetetete ena da mabuna kuma so se ye be kora atre da mu ha ye ni ye nya information se empanimfo de ne ma egu akwan mu aba ba ye wo yi wakwakoye pani a wo so wo kansa adwumade enwi nokro bi wo asem no musa ba cho nokro bi wo mpa so we bono champion association na ye apex na ye techima o ban chira ye bono champion association bi wo no ko do ma bi wo kwa kibu gba bi wo kwa ba se bi wo na ya nya na ti ye se ana se ya hye se se wo ba techima nkro dwam ha se ya isu a nananom tindi ya amanye na mamre kese pa ba ko na ya atwada na sanse isu na beda kro finfini na amanfo etoto no ma bi ebu so manso no ehu ente nti ayese nyame adoma kwase de de no mu ebe mo wode atu anamo bono champion manyina ne tachima mane wo a wo pepa so beboa ma rumate no be ka ye ho na enko dwedwe nnua ewo atwada ti so ewo old area chi ho no na yen start ne do nsu no ho so we market no kan nsu na ne da ho no saa ko no na ye pese ye botae no ye boa na nanom timi etu mpon enye sebe kasa nko na mum ye de actions na te dwumadie beka ho na aboa na nanom so tima ya amane na amane na adi enti kwase de kwa kodua nnua ye be de do ho no ya yiyi nwura ne no maboni bia obi a bi ka bia wo nsu no bia no se bia nsu no so bete ko nsu ni aboso nya na ye boy ho ba na ni nyankopon enti kwase de di animu ya na eno ye bono champion association na ase kroma ni nyina na e kan bomaye dwumadi ye bono champion association na ye ka bomaye sa ade na se nam sa konya na so to en Africa chima ma nyina na hokwa boa se o maka bono champion for ho na enu ko di dwumadi na enye fa na enye kra bebe na nye no nkwa na ya ade a ye beye eno bebre ho ese ni se beye na ye ne kakran se afre na ya start ya eni pagusu a mo tie enka yenti no wo start bibia so say na na edin kakra banyame adom amanfo ate ase na ekoso bia no last week say ibu mu ko tie bodom to di nkomo kakra ho no ma no ma bi ho no ma ye na ma say as a youth aye bo na nanom na nam so tima die because ehini say wudi a dom na di hene no say wutumi fi na wudi hene na so bia nka ho ma na di so e youth no say sorry
na nanam so abɔ echi dɔm sanity ye mpɛsɛ nanam bɛ sɔre ansan ye ne ye sɔre na nanam do mutumi ne ɔmɔni ndie no munya sa no ata ye chi mami musa sɛ nananom nsa hyɛ deɛ mo bɛyɛ ya na sɛ deɛ ɛbɛyɛ emu ana ɔmagye atum sɛ yɛnkɔ so na yɛnyɛ okay ye president ɔda ya no Mr. Fosu Gideon ma ya te ase sɛ wabɔ mpanyinfo ama na obi aso onu a ɔbɛka sɛ fo asɛm pa godo sɛ si an de nanamo me gidi sɛ ɔmagye atum sɛ yɛnkɔ sɛ adwumadie na wɔn mo ana bi yankɔ so ti nanamo ɛne mpanyinfo no nyina ɛyɛ awɛ ya association no so the chairman mpanyinfo bebree a bibi ntintin for modi edem intuja ye go so dia no beni lawyers for judges for akuku dam for nyina wo ti ye bia je pe ne ye de ye mpanyinfo to tayachi na e disa adwuma mpanyinfo tayachi de na nka me bebusa se de mo ye e bia sika bi be free mu abanti na mo ye de na e motivate mo encourage mo se mo be ye adwuma die ne motivate e kese pa ne se okwe o hwe Ghana ha say some areas are bo say bi afforestation and I say nnua wuwu ni keka na akosoma yensuo ni galamsey ni na ma no bi e ya asem techima ha de sa illegal mining de nse da hu bi wa ha say nti ye be say nam sa konya so ye bo odoma nka bobe no ho ban esa say screen edakrum sebe sa wonya hwe nkwago na wiabo a obitima kwetena wade wa se dua ni won ma ina kwakwatena se dua nua na beboa ma rumate na ebenya mfema pa so ahome sanya science for care se dua twato wu a nipa twato so be wu ye pese bi sa be si wa se ye be se eboa ma nua dua no koso na hwe ga na ban krampo a afi na ni hye mu se ye nua nua nti na de boso mi kura si wo se ye nkoni nko dua nua esu ya wu sa mpa ye hye ye pa nti sitasem ana se bibia nye entire chi nye sika mi ntire pa kwa ye be se de boa ma techima nkonu tumpo discussion bi ani okay enti Sunday na ye be pra ana nua na de chance ana nua dua na ye bota na so ye be do kakra na yi Roberts na yi honom kakra na honate na ye nwie bra no ye beta aye sa dwuma die no ho na boy mu enti after nua dua no bibi fufuro bi wo ho bi mu a nua dua na chi no de panfo gusu omode no ma bebre tu akwan mu ti me gidi se mrepa mu ni nya de baba magena ya ni kakra sa na bibia aye kama ebehia support bi for now no de enuadua no de hu say forest commission for I think say no makasa ma omo be ndua maybe acacia ne ndua bi ehia and other ones I don't know I'm not privy to that kind of information but the did say you be to say bia second wo pa na do second amba e bia wo prior ho no bia wo globes ho no bia wo pickers ada ade bia e bitum bia di ehu ya na yi gates no e de papa e fie no de ba e betima boy na say bi be ba de na so na not one second mind wo de bi ba so be boy pa na me musa se edie na ama bunu youth ene bunu mabunu ma menka ne se yechi menka se bunu mabunu ene bunu hemfo agina brane se ade pese e che se yenso ye wo ye right enti se ade ye fight for what is for ye gina akro age ade ye yenso ye de enti na se abunu mabunu ne hemfo no so asori agina brane se ade bia ye de bia ne yenso ye beko e de ade de uka bunu champion association media de na asia sei de bunu man asori ohwa me ka sabe ka bi se wanka wo history obi be ka wo history dia ma na obi test no so am say knowing your history no e ya ade a ebo about hu wunchi na first no hu say so be hwa ma me kura wo ne ma panyin no ateda na o me se panyin bi agi on pe ka sa baten ketwafo na edede bibiri abonofo na yenka yensem me na twam no abonofo obi se yasem bia history kura na on pe so be ka san say unim say oka amanfo beti ahu wase yi ntina ye de tie ba se no yenka de na ma ba bi mu be ka de enchia no yeso wo ka chia na ye ma wo nchia no be ka atra no wahu enti ye say ye start say ka de na ama ya odie e ba bi mu sa na mo ntu na gidi say project association ye hu ya ye say ye hu ye nchi ye hu ye history a e be boa ma ye hu ba bia ye ko ene na ma ye ka ye hu bu project association na bibia no eta tribi sade kakra wi ya na se ye beka ya ba kwasem na ya che be free o so ka ho de se wo ka ho de na make me dia ntoka be ni wo to ko bi ani
sanity ntokwasema de ba mu die aha ye bono aha ya asante start by ye me hu se bono ba bono bia ba social media so abetoto ayampe anasa abedi pani bia tamde ntia abanofo no nkra na ya ho prase o ena ye nananom so kire se ye kasa me nkasa ntia mpanifo se wunua ketokwa di watoma nya abotre for nyansa ne adwen kwa so na kasa chi nipa na pro champion for ya tete ne different eni ntia ye mpe kasa twie ene kasa basa na ye kasa wutin hu se odwen kwa akira ye unyim ye ka nanso ye de ne mi atom so sense ye di wate so wate ase mi te odi matoma ka me esan se bi nyankopon ko bana de jabu mutumi kasa tia no nkwa di se nyankopon ko ani go mi wa so na be yi enti awo de na men ka me de eno nya tibiti sa next year se me no nya adwen a na nche se me no ya atamfo political party se organize yo MPP wo NDC yo CPP se wo NDC wo MPP nche se ya atamfo e che se kro no na be se etumpon esan se we kura nsipo anka nyankopon ko emu ne kese ye na me ko body wi asempo no sampa na twekra obetuma nyina firo ba nyankopon he ne bi sa next year enti wi asem bi dia tutu anya sa enka enye yida sa na me hu no ene de obeka de akyere mabunu efa atredan de ebesi social media so de ene Nkyeraa fofie by de fa ni nyina ebra na ye nja ona koye yo medical day na sepa kese de ama pro champion association all the chapters at techima na EPS especially Mr. President and the secretary na say omobe boy chi WD fofie kese no ena nana kwaku anaso obu afrim adodo friend na kuso yeda na so a planning committee member and executives of Pro Champion Association in Nkyeraa ye chairman Mr. Alisa J or South Africa ena ye moderator ba ko ye Mr. JK Mensa o wanchi nana kwamu hina wan Nkyeraa nana bafuna a otoso mensa on na ye vice president or no one atena nkona nyina na da o mase se ye nyina ye kan ho maboa amafofi na kase kese na Nkyeraa youth so ye beda o mo ase san say the way youth is so for kese mu no me hu bi sada na a historical visit for Dormahene to come to Nkyeraa e bi si da so what you say nti no ya konya kwampa Nkyeraa ya experience ad media bi si oda na mesan so asere mabunu nyina se kwase de kwakodua dua wa tweda ti so mabɔ echi dom makan ho na emmoa na atachima ko enti enu wachi he Pro Champion Association ba bia wo bia no betu bi wa bedon ye so wo wanchi so wo Nkyeraa so wo nsoko so wo tie bodom so wo doma so wo sunyan e wo say etimi kan ye bu ne e bona na mchi dom na na mchi ma de bia etimi koso enti me damase ene ekonya mo so mo dama ma de pa TV esan say bibi say ni si na se mo tweben ya ama so etimi kire ne enu na abɔ magana no akoso enye ntopako enye petetutwie ne mu babia din da no de to a enfin to da koso da wo saa me damase be bu yenso ye beda wase na ansa na ye be sorry no ano ana enra na tia na ye mama me afia donko Ghana Freedom Party which is waso na nanom ye nyina ne enim se abato ye beto ono nso agina a ye beto aba e de amana na wote asemu yi sen e na osifili na de nso na ma ode kai in fact mama we one of the politicians na me dem hu me say waya ade ni nta waya ade ne say seba pani se onya kukuduro even Ghana like for nyina tima gina tuma confirm say o mepe man pani die no na a very nice move and run ewu no it was a very shocking to me around 4:00 AM na me yonko ba kwa efe no o link na o Accra abechia me so no na mama say breaking news bia bo na kwa don ko yesi wakaba bi na YouTube phone na de ba nti me hu ye no in fact ewu de ye nyina en fa so de nti and said that anyam surprise na de yam wan say aka few days na beto aba ma me free media de na party ni beye sen kanipa no ko independent enka de na mbeye ombe ni dia pipa na so ana isi ana brand aso na kafa ho ene ya de na me elaborate o bitin kaka but it's not a shocking news to me because once you are human being a bit much will be at any point in time and na said that enyame wanwasa but akwa don go de because I am sorry also ba akwa nyo betu o muka na no bi wo no ma sometimes ana funny kaka but it's good nti ya akona
Ede mama na busiafo me gidi say okunu wo ma say breach we ya bob na omani na se banti no se mo tie nka brontemfo de ya konsem de ma mo say yankopon ensure modern na omo party ni so running mate on my think say on be replace no I don't know say easy no be say asesa nipa no picture na WhatsApp print for there it's up to them na mra na so ne kan na so mo de be ya adwumati ma busiafo ne ajamfo ne adofo nyina ya akọ say ya hwe ade kese ko kama me betuma be ma panni oh aga na ya lose ni sa nti na wo didie se nko betumi abaye mampen well no na me we in fact ebe dey so betuma mampen because the youth no na dey guitar na pa no ma na ekokoso me pa to me nkasa political party view and 24 hour no normal ekokoso no ma me sometimes no do one by phone kakra na kwa dey oka ma me no nim bio book sem no phone the school sem kra phone pa but normal o can say normal dey you better was say bra harina and as a nat you better was say onyamre you buy na we aduma so onyamre e dey amade better so nyankopon himself better for you to aso enti kan ye ho share na obi so enhwe bi se de bia wo hwe enti nyankopon enhwe Mr. Mankwa me wo fase wo say ni sika bane e de awie ni project no eso de bia me wo fase ka ma ne wo problem enemre mu na monte tap send nka no so ne de tap send dey easy fast and secured way ubetimi asend sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa awo be ne say kire ne say won ko app store na play store on download the tap send app no or download ya ebebu sanso promo code o ma de pet TV shim obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa akofre na ka akire tabi minyanwie esan say tap send at the good news aba tap send the gene customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so your customer wo UK sesia ubetimi akọ tap send app no no create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo obetimi atosusu nkakra enti abere sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase oba o my Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no tie eni se ti say yusu momo Ghana hayiru sa pepepe se si tap send atre na hiem kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no